titi no na de akon na edi bibia na yewura bae no akon ne hobio odi mpuntuo ngoma ni mpuntuo na yewura de sinan so ama asante aso kokura wiase ne aman nyina broni krom kura no sabi madaruma broni dato broni krom ahima dato wona ne wahin kasia sabi e friend ahimfo ko nyina mu gubase yewura nko a ena kyerese o masante ayesoro kokura amanfo ebufa so ye babebe eni nyina ho hi ena sabi eya amanfo hi enso politics aman muo no ehihye na amana basa asemo de adaruma yewura nko na betimi aka se yewura na ko ametie se bi metimi aka sa asante betimi atie ho ana meboa ba yewura ka dia ebe se da ebe bodi chidom ebe ta na chi Mpeninsem TV. Ya etia mbeka se epiem epiem ni nyane se na akobinti amopani enne mma nana no ni nyane ma motu kwan ni ade ese na nyane na se bebu entafo kra no se ba pie na ba kwa nka na mo a na mpedi se de wasa akapoma no wento na nya amanse abo so ehine ewa ha na oyesante ne brempon ebre bia yewu abetena sibia odi mutitima pa onyadade so ekyekye o mensia kotokofie o wa ide ebe mana asibi kaka na ada ma yema kwa ba ije sobro na udi ene udi prepa o mensia kesi yo edinka medinka dawase da twere ampase na me asira so amamo medin a medidi akoya o yewura ahimfie nana amankwa otuamponse the second abo so hene unya akoja abaso bodi resisani di bia kamo na se bia na kunya ni di ni sesam na so ye hese da be anya hwe ni se so di bi tu a e ba be so ni na se yo medas so busa minua de esefata so se de man sabia se no ma ektakrase na itubom na sabi nipa bia so no o gura hwe bia oguroko nipa no betua na mo bibra minua me ne ekọ nakrana me ne fa adwumi ne ko ba bia nti no minim se na dia ye no o se de man na emre beso se le minua kuma ono so nesa kan de ende beso me dia na beda ebeba na minim ho brase a odi o mesha ko usia na nanu bi mu a sabi ko mani kura na atiatia ne tutu ni de mehu bebre na odaroma sabi yese we dia de sede da pay ana hunu na mu be kasa maya yeso yebenya brene ti na ba mo chese de yenya kwan a ye da ba mo tin yo suban de edise yinsan sabi eso bi ani nisu yura dauma we fia ni nyina ba be hia na sabi yeso yura eso bi ani nisu sere bi din ka kan be ye din se sabi odi aboa be konsu yo ba wontimi force nse wono
na hwɛ baabi a sabi ahemfo bi anyi na duro ni baabi aduro de we na okutu obi fo nti wada roma nti me dia sabi o ɛwɔ me ho no na sabi mesra be de tambia no because we front one to be na program ma no yenti be kwara me kura nti sarete sabi ametimi aka bibi ache bi na ba me nua de da nwoma se de na ko na krana to wa de sabi o yanam no otumi fo musu bitunfo o fa me so me fa nti emi enu de so wo bi so na se na wo ka de aka me jomeka na wo me aka de sabi mi ntumi no madroma ya fo to wada roma sabi kai ntimi abo me kunsu ntimi fo so no ti wada ma ye fa ne sa wada ma enhwe umani wonuma kanya ese obi a kudo na dum ha e galansi nso sei yen sei oba de enyo bae enya bi ana wada roma ene unya yesi ni nyam hwɛ sɛdeɛ esi apagya unya ebi etua na nso kɔbi asate kɔtɔ yɛn wɔpagya obi etua ene wobɛka sɛ aboa ama okuro no ebetumi enya saa ebutu ebi yo me das ya kasa me yo tu for brempom adonten tu for adonten ya ka adonten for na ahene makoma du adonten hene tu for adonten hene edu adem amukum hene so tu for brempom adonten antoa eche krom kwamo aboso yase abanchinim ya nwan kwanta na asanso ne otufo adontemfo ti emubako ene aposo he ame no kase yo question am say me dawase eno kre galam se ni de atua tese e wasante memu ya ayewura sabi onso soso ade ha ne ye ti mre bi ayewura be kase bia no ka ho asem so wahene a obetina ho ama galamse e dia be se ukro de eni guase ba ka wa ade ayewura ka ho asem na mi mum de abo so de bi ni ho ka se bi abo so ana meboa na ama fo aka de mi huni nsumate se sa a wo de se ukro am ko mo de bi ni ho enim sa asante aka ho bi yeti asante din a ayo time na afofo no bi ade time dey oba poto kasema ase heche ana wana roma ade na ma asante se yi padodo na time yo we dawase de usia sa wasa o sar wa chiarepa sabi yura adaruma yura bae ne sakra bebre abasante mem wa ma hinya esonko ama hinya akono ama sabi ya daruma yuro tunfo say bodira ne apagya imu no sanity ana obi nyina ya se de ene nyina nante amama so ene de abafia sabi na daruma ebe de yura na aye asante maisa no nanmo ebe ha ase awoji kire ma so aba kina de osa baaye no osa be sakrem ama ye so nkokora titi no na de akon na edi bibia ene yura baaye no akon ni hobio odi mpuntuo ngoma ni mpuntuo na yura de sinen so ama asante aso nkokora o wiase ni aman nyina broni krom kura no sabi madaruma broni dato broni krom ahima dato wona ne wahin kasia sabi ye friend ahimfo kwen na mugu baase bi yura nko a ena kire se o masante ayesoro nkokora amanfo ebufa so ye babebe eni nyina ho hi ena sabi eya amanfo hi enso politics aman muro no ehihye na amana basa mama sabi asante ho ayehi senya sa ye bayi rabai no asante manwe agi amanfo nyina ho nyina edin bi ya wasara Ghana he bi wo asante manwe ya edin na wose basa ye politics ya abai eno na akofa sa esemi nyina aba ama asante ho ayehi ana daruma mpese mbisa se asante yeti ho a enyi ya edo obusabi asem we de
Adaruma yewura nko na betimi aka se yewura na ko a metie se bi metimi aka sa asante betimi atie ho ana meboa ba yewura ka dia e be se da e be body chidom e be ta na chi amara yedwa yewura nka e de metimi nka nana ora ma nhwe unu ama na ebi asori a titu ane wo ma wo bu na ampa asante asa bika ku yi na ado ma hen oya asante ni enso se bi ku aso atu ni suno afa na shi ana den den na okasa ti ba suno ma sha ko bi ba ka ma se ya kuma asa kwa se yin ko dai so ko ma bu ni kwa ana ya ku ante da bi ni so dan ti mun ka ade yo enokre yewura botre a wono asabe ode chichi na asante man na wodi bi atiti na hemfo eno na ama sabio yayedin sanye sadia sabi ye kan ye ho a de bi sie nye na yewura kwa yewura faso e kan asem ne kwa faso ye na ade eno bi na ye de adaroma yesu ye di yewura kira yesu ya na emom emre nso e se emre so a o se ye kan ye ho ye be kan Ele toca do corne se meia na mai ne na brempo fo e ku na kabia se biewura ontia na so kutie na wahwe de beboa odama na mon kabi ma sa se titiu ni ekotoko yi e bia nkosi aka ya na ye buru ye si abo ananum odama ase e ya bebebe etisa sabe ohwe asante mem kura sabe asantifo nipa bi a edonipa anytime bi a asantifo e beta ba bi no nipa ofro bi a be frame mu a ye no mtra kama e dia wubu sai dia nyina etweja yewura abotrenti na ma sabe ye kasa ejina bi akasa kura na ye hweniye na se o man ke kutwe ba na mo di yewura ni mi ye fom no be se o mo gu yewura ho dia yeso emre so a be kasa e be wo so ye ama wo se asante ma che tayi rechi abuja ebiso ene yewura brempo edi na yete yebisa wi nyina na wo a wo hwe no ebia na wo ntiase a hwetete video ni so a ye de ya yeti kura na ene abiatem de si ye dibie ni na nso yinya na nanu se ya yinya brempo ni ko so yinya mo se ni ebisa yeti abasa that's ana ora na da se ni bra wa se dia ma that's ni se bia ko echi na se yinya che ne kasachi bia beba na ho so dia ma da wase da yewura so wase sana daruma beniminu wa yesa amene ya bi shi adwa ya bebu ri ampo so woti na ni mayen no manye asumdwem ne nkunimdie emra ma beniminu ya mienu das na onum se ebipie ahemfie na yene nananum ahemfo ni amahema ene nananum ahema afu eka amahema ho ani komo a na chese ya ma adwuma ene yebai ene na bedi nkomo na yehwe enmonyema yehye na adamma sen na akodwo ntiama pani ahwe de ono so owo ekadfa na akwaba ya eje odi amini wa hia bebrebe de bia hia de wo hwa ne se mpuntu nkoso na ene yebe hia wadamma se wankasa unya bema oba wadi nyina na akodwo ntiama pani yehye ne nmunyam sen na obesi aka eriafa edikan mechia me mai hene peposo mai hene na nabo amakobi a otoso nan na masa achia me maame o mai hema maame abna achiewa achia no ohima wanyini pa santimem ha wanyini pa 107 nyame ehira meka hwe no ho awosin wanyini pa nyame ehira na kasa edikan mebo mi din na mahu nipa wo kasa ya femina na afia sika meye sekire beposo o mai hene ene o mai hema esompa ehema debia se de woken ewi asimpuntu odi eye development ene makro no epeja ema wudi epeja ema enipa ewo o mai ni muso yede eso epeja se development ni kromu a na ama o mai no atu adeja so man no bibia akoso so
yɛne a yɛnim Ghana ha sɛ nkurɔfoɔ bebree mputudwuma a ɛnim nti no ɛma ɔman ne nkɔ so nyɛ sɛ bi a wɔn ntumi nyɛ o na mmom deɛ ɔbɛso wɔn panyin n'akyi apia no ama saa mputudwuma no a ɔbɛyɛ n'aba so ɛno ne yɛ problem but ɛde nyame ase adanwoma se hene nyame adom wɔyɛ mputudwuma ɛnɛ yɛbɛbɔ n'aba so nti ɛhyɛ nyinaa de yɛdɔ ɛbɛtaa n'akyi sɛdeɛ ɛbɛyɛ n'aba so bɔdeɛ no ɛbɛtu mpo nana yɛhwɛ yɛana deɛ dodo na ebusa sɛ mokɔ abuchi a mo so ne ma we nyinaa beta sɛ mo ba na mo ya na ne yɛ no ayɛ bibio hɔ ɛdeɛ na ma ne basa okasi ekwa abuchi a imputudwuma ho abuchi yɛ kan sɛ nsiesie ne ade ɛwɔ hɔ ɛkyerɛ sɛ nipa no wa determine sɛ ɔpɛsɛ ɔyɛ ne kuro ne yie so yesu yɛkɔ adan ne ba yɛnhwɛ so nsua mfanye pɛsɛ mi nkumi nya nti nipa ne ba obeyi ne sika no kura de ayɛ ade no kura no ɔnyɛ obeyi ne sika kura ma kuro ma no kura etimi anya adwuma ayɛ ɛwɔ kuro no mu no kura no ɔnyɛ ba ko si broni de ɔno no abɔ na adwene mu kɔ sɛ empo sɛ be yɛ ne awɔwɔ kura yɛ kɔkɔ tena ɔman obi man so kura no yɛ kura no yɛ nya so many ɛwɔ hɔ so yɛ nya wisdom yɛ wɔ knowledge a yɛ betimi de aba yɛ kuro aba abɛyɛ but wo bɛyɛ no why na ne bɛyɛ sɛ adwuma no ɛno so ne the most important thing okay wo aba no kɔ abɛkɔ nipa kɔ no tɔrɔ ka sɛ o wo yɛ tu no ana bibi ɛso abo Ghana yɛ mpanyinfoɔ nyinaa kɔ abɛkyi ɛso yɛ de ɔmo yɛ ɔman ɔma ma ɔman na sɛ eti ɛbɛsrɛ wɔ mo sɛ ntuntunuma no so ɔmo kɔ ɔman bi so na ɔmo kɔ hu a ɔmo famra ɔmo kuro eti saa so bo yɛ fa ma wan timamfo no yɛ na yɛ adwen yɛ anaasɛ nananom anaasɛ mpanimfoɔ a mokɔ no anaasɛ momoaye metumi akasɛ mpanimfoɔ ɛkɔ no na ɛmoaye nananom deɛ nananom yɛ asɛde ayɛyɛ ɛna timamufoɔ no so no bebree nyɛ ready sɛ ɔmo bɛsua adeɛ ana ɔmo bɛboa ama wɔn kuro no atu mpɔn nana yɛwɔ bebree na aka o deɛ mene nhyia akɔmɔ deɛ yɛtwekɔ akyi pa nanso mahu sɛ wo nuanom ne wo mma ne nananom ahemafo nyina atu atenten ka megya wo na yɛtu atene yɛkɔ ba deɛ aka akyi nyaa yɛde atoa so medase nyame nhyira mo ɛso ne adwuma pa a moyɛ Mpaninsɛm TV